Abusia yamamu nyina mwakwaba eba Nyansapo kasa mfonyiri so aha eye Amoam Achiase Amoam Achiase wa santimantem ne kropon komase mu ha eye Kenya se wamane wa abremu anase abrem na wamane eho na ye Amoam Achiase eben Denyase ena amane de ba ye bosu enche ne de sommo se eye Amoam Achiase hene a yeyi na nrada wokoso a ye kire yewura opemso otumfo se tu abebio enam soma nananom de ne kire ya ma ene dei abehia se obeba na kuromanso ababema no mo ene kon ne senti na ebehia se be eburu mpanin se ba bia aboa ne kekere no ehwa ene eja no maneko eti se ye ne nana akoye nsuaye edi nkomo ne abusuapani kakari aka krono abakosem ahenie no senti a wode ama no ene ne ma hodo a woba be ya ne behia se ne nso asedai anase pepepe ya hodo a woba no ne kuroma abebomu aya yeye aseda ne anuonyam hye no yenso ye de abesomo enti mprempren de nana Owusu Subunum ageman ye otosomienu Amoam Achiase ehene oba one natena nkonwa ena ato santene a wo mo eba na ene dwumadie no pomponso ene de ntia nananom motena se no ye de ho amane nyina nso asom ena amanhene anampo abrempon wa hodo a wo mu nyina bepese wo beba no na ahema no mo bepese wo beba no ye behwe ni nyina ne Nyansapo ye de asom wo de ye ne a na de asem amamre eni amane ho mfonyiri na da ye de kire mu ti prepare de yankwai na yankwafa na Owusu Subunum ageman ye otosomienu eva emetena se woni natena nkonwa na dwumadie no emfrase medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo TV so abusia sabrei nana Owusu Subunum ageman ye otosomienu benkokodrufo a wonsensuo mu ansa na waham woni natena nkonwa na to santene ahosiesie fefe eni afa ni monyam hya hodo a ne kuroma ene nananom nyina de ta na chie no wo de ato santene a emprempren yi wo ba baji nadwa na ne dwumadie no yato aso maka kire o se ne dwumadie no eye kuroma monekon moneyo mo anyado mo Appiah ne mo akuronto ensem ahodo eye nkuranhye ene abotire ena wode eba bebo no ene enti se waye nso ya awia na ho behia se na nano befa afade a sika ewom ene afei afade ahodo no a ebeba na wo mu nyina ne no ababeda kuruma asenti mpempre die santene atoi eye nana Owusu Subunum ageman ye otosomienu one natena nkonya abusia jebre na yemfa nana ene natena nkonya enkotena se faye wura bunum ma yenhwe abakosema hodo a etai Amoam kwan ye fa so nya din no ene afei enema hodo bi e wo ho bia kwan ye fa so ma Amoam Achiase eba ye yefri asomanya atasema so yefri ho no ne eba mantri na ho no na awuwuwo ewo ho enti ye nananom eko atwema manso a yekurom no ye kan din se emumada sanse ye nana amobaya na mu baako na oyemu enti atwema manso ne ho so ne etuntwuma na efre no atwema manso ye de kwabuchia kwadan yo enti eho no dwuma na omoye no ho no na emu no na emu bi yemu nti na ye beto ye de ne efre ne mu bat kasa no pa de ayatwema manso ho le ho no e na nanom etena sa atwema manso no omu firi wo so omu kɔ ahoyo nti omu kɔ ahoyo no enom kɔ duru baabi na edua bi esi ho ye fre na achen onom ye se ne ye ntra achen yase ena omu de tena achen yase na ye na nana wodi om ne fre na Amoam
ɛnom sɛ sɛ yɛato Achiase deɛ a yɛmfa no nto Nana Amoam Achiase ɛne ɛbɛnya Amoam Achiase nti yɛ nananom no nkɔ saa na nkuro no na mammerɛ ne din ɛne n'asekyerɛ da so atasema so ɛna yɛba akumanti nti anumu ɛne nanam tufo ne wuo ne ti awuo ne ti ɛne nananom etuba saa atwema manso adeɛ no ɔfɛ na ɛnika ɛkyerɛ amammerɛ dan amanneɛ adi ɛde akyerɛ nkyirima saa berɛ yi kurowura Amoam Achiase hene na Owusu Subunum agyemayɛ ɔtɔ so mmienu ɔne na tena akonnwa atena se ananom aba ahema Amoam Achiase hema ɛne ɔno nso atena akonnwa ato santene fɛfa bɛtena se deɛ ne ɛne ɛka kyerɛ wo nua sɛ wɔmmra na Amoam Achiase ehuru so firi sɛ Nana Subunum wɔne ne hema atena se iburu ne sɛnti wohunu sɛ manom bia siesie wɔn ho fɛfɛɛfɛ ebi ti benkum bi ti nifa nananom afa afadeɛ totontoma ahodoɔ a ɛfɛ na anika ne nyinaa ɛyɛ asante akadeɛ adaworomo nyansapɔ deɛ wode yɛ ne ana ade asɛm nyawotwɛn nananom atena se de dwumadie no efrasi gyebrɛ na hwɛ Nyansapo TV.
na sabre santenia ato na ebe na dwumadie no ase no eye Denyasemanhene na ene ebedi nkomo efrise na Owusu agyeman ya otoso mienu Achiase anasa Amoam Achiase hene ne dwumadie ahodo a ekoso ewa Amoam Achiase ha na nam so ama Denyasemanhene aba medin dia so na ba kofi mensa abrampo hena kwaba meje osuamu boko meso a wonu mekase efrem na nakwadwobusi Achiase ni Denyase obokonfo no enti yeni nkomo kakra emfa Denyasemanhene a menne wo be yenim senko ye manhene ena Achiase ye brempon wada ma kire mu kakra de enti ne ma ne koba ne sa ne wo wa hai yo am say ni nyina ye baako dua na Denyase ni Achiase ye kuru baako Achiase na epani na Denyase aba na Denyase ne koye se okoye manhene a nkuru tuo be aduonu mienu hyenase enti sabio se ni nwia yesi na ade na eso so di na nimonyam ade beta ni nwia chi enti obae na hu se sante adwetwemu a na chese Denyase ene Achiase Amoam Achiase hene nti na uhu ye ne eye enua do a ewo omontem amamre mu no enka bibia amamre mu de enka bibia de ka ne se eyo ekuru ye ne odo emapa Achiase ene Denyase ye maame baako papa baako eye furuma de ene ntira enfa hu bibia mojamu no mojamu na ye hia no Denyase ene Achiase ye nana abromusum nase ene se gina ye kase yenim se dwumadie no moba ye nhye dan chepi maboa mo ho ahodoa bi kose busua de wo ne ma ahodo nkomodie bi a mu nyina modi amamre kwan so mo beboa mu nua no se mo be kire no amamre ne amane ahodoa ewo Denyaseman anase Achiase ama abomu am watumi abu ma me pa cho sa na tie di sei em say eso hino ba fofra ese ekuro no wono ho nche no anase ehimfo na eben no omo ba bra bi so a kire no na omo edi enoma wo nkuya no kire no ende se bi abakwase ma omunim na edi bibia abo no enti se bi Denyase je kosi ye kura no me fa se verbo so me nso ana nwatwum ne ye koyi enti ya Achiase so aba na se ne si a na chese on se ene ya tede ne enti se nyina ye baako a ye ma obi ehun se asasafa de odi kire se bi o ma me baako papa baako asi ma de enya de epem enti ne wo hu ye na se bi o hu ya Achiase man ye bufa so ayi nyina obi ebehwe wa wo hwe se de we di ne chi ye ba we su di de ba chese eni ji abro so ama se bi o kasa kron se kasa ni mo ayi du ama enti onim se titi obi ka titi obi su kire amemem se bi mben fo sa ade ye wo no wo kasa ho a obi nyi wa chinye nti asasa fo ade o de kire enti na de chi asante man se adua na atwe abrade nyakopa se te na na ma se bi omo bom di jaba e no ene omo akonya abafie na se enya pani bi se ana na chese e odo mapa ne ani je mapa enti na hu ya sanity mira wada mo din bi ye frem na nakwadwobusi Achiase obokonfo ya da so mesim Jesu am eti abusu agusu wa ha Denyasemanhene waba na obeta ne nua kire no de na chese dwumadie no wa ye ose ye nhyaase no de ene tutumrika bra ne ye frase a dwumadie no ye kwa na sa medin bia so na ba kofi mensa abrampa Nyansapo TV so ni koso atwen
Nananum Nahimamo Anumrino Sijanha Yedi Kano Yade Asedaka Sia Ama Utumfu Yankopon free Akunyana se Yiswa Yabepim Pempensuwe no Rade Ayadum Ama ene Achiase Yenya Yehine Tia di asedam nyame Se Rade a odi yanim na obie sa kwan no ade amaye Yatosu biemu Yakasam fremamti yewra obeti otekokos and munyam sha enra ohye asantemai Achiase mai ya enne Achiase nso yenya yehine yade aseda ema no afebio se yeda asia na yegyina na Owusu asamre no idina odi ama no konwadin na Owusu Subunum agyemai gyina na namu ene miankasa madi nyina a ye Denyase na kosa otoso yensa ene ahemfo a ye kan ye ho na ye ba ene dwumadie yi ye gyina mo anamu e de aseda e de ma obi biara e free enura ebesi nne ade fefa na nase memfa ntuma num se ne manfo na dofo na mobegya no na enne osuma etosum yenu ye de ko na wieye ejana namu e de aseda e mo obi biara na wose memfa nto ye nyina num se Awurade ya dom ye koda ye wurase wie a na no di sem no wode betudwa ama obia ate na num nsem de samre no ye hwe kwan a ye befa so na yakwakoda ye wurase efiri hokɔ no ono a beto na num tuo na Achiase a ye hu ni se ba bia du no enka yen ye nya nigye sei na se ne Awurade ama ye nya ye hena obekasa na yetie na num nsem na ekuro no afa no ntoma pa efira nyame nhira mo nyina Abusia yada mo nyina mo ase se mo jebre na ene Nyansapo mo ne yeto kase yebepie mu ewo Amoam Achiase na Owusu Subunum adema ye otosomienu na wokoye nsuaye wo manhia ahemfie na ne behia se ye wura baba betena se ama na dofo ne kuroma ababa ma na mo ama no mo ne ko ne senti nana akua friye Achiase hema ene nana no matena konwa emprempren mu wo mo baba bo chidom se eniema nyina bekoyie na aboama bibia ye wano enu nti ene Nyansapo yeso ye ba ye se ye de ho mpempena de eba abesomo efri ya na panu anana no bodwa yatenam ye di nkomo afa eniema hodo ho ebraso se nana no memo omumu so na fei wo mkokɔ efi anaso wo mkwaje o mahome enti ne Nyansapo yeso ye befri ha preko na so ya hwefo ye demosipi samoje bre na ne mo ne nyina ye ka bo mu a ye ba ye babedi dwuman aha ye Amoam Achiase nana Owusu Subunum agyemai ye otosomienu ne nsua ya hodo okoye ye ene aseda wode bre ne kroma ene ye de ho amane ebeso mu medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa ene me ne Appiah ene bedi dwuma no Nyansapo TV na waje so se yesane no badwema ye de munyina mo ase ama mo hwe ene tia enyaro
kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de sayin ni din do Bamm akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twa nyame